yon monya for Alan Kwadwo Chiramaten ya dodo na afre no Alan Cash panyin no kane na ono ene yesuofo a ye mfidi dwuma ene ye dwade hu nsem nyina eda na bam na wode nani echiremu ewa hafoa no mpotamo ho a wode ensem wese nyina ekotu edwanom na asemu a wokan ye ena ejina so ama Alhaji Abubakar Sadiq Boniface wano kane suofo ya no hwe Zongo and Inner City Development so wano so atwa so ede ama MPP amanyoko no esi ahene ene to ahene fo nyina se wonom ehwehwe enipa ya wogina brane na wobetimi ahwe atoto enema ye ede ato na dodanko akofo ado ede ya wababo adwumapa ede ama oman ne ho de a na wonom ehwehwe se MPP amanyoko no wonom enya fonso enkoyi nipa bia se yewura Kwadwo Alan Chiramaten na yewura Alhaji Abubakar ne nsama hodo ya woka no ena wo che se wo hwe emfie pii ya no a ade a yewura Kwadwo Alan Cash wabɔ ne homode papa wa free mu de agina wode ahofama ene opepa ena aso amanyoko ni mu sa party ni konifo wode akire ekobenkuma wode akire yenkwamra yensom yenkokuru nyina no panyi enya MPP mu da nenso no sa ye hwe niema ahodo bi krampa wasa hwe anasa waye ede aka wese ho na kyese owani suade hunu ya wo pa wo behwe sampa eniema ahodo ya wo maika na ya hwere o maika na sabre ya ye wo mu ye hia ye betimi abo ya setena mu bambo ho nsem ama enwuma piepie ama eniema nyina akonkan ade ama o man no ye wreyi ani suade hunu no ya ade a ewo mu eno nti wakoto asre etu ahene ene esi ahenefo no nyina so no de owogidie se nyakopon eya adom a enkosi se wonom promise a ebeba so no enkwa awieye no na kyese yewura Alan Cash ena wonom aboni din ato onsa ede afrani so mekonkoden enso frankem enfama amanyoko no na ochiremu se owogidie pa se nyankopon eya adom na etu ahene ne esi ahenefo no eye ne saa Ghana fo nyina so ebeso ne soro ama enkunimdie etimi aye Ghana fo nyina edia na nyam pipinko na emom abeboa ama omeyi ye niema ahodo bia ne atoto fom no ewom se covid pa ye ede niema pina na aba abeso ya oman ne kyekire ye so ede niema pina na aba abedware ye na so na dankwa akofo ado eye bidie enso no ogidi se breya saa ahohiahia bre ni nyina etwemu no yewura Alan Cash no ena oba obetimi atoto niema ama bibia etimi akoso ye na kyese yewura Sadiq Boniface ono so ne de kakra ya wode ema no eno ena yadane ekire ede amamo no ebusia yade si asenom ne asore kase ebo no so nyakopon eye adomo a enwumre no nsia bo a mobesa ati yenkan sempina no ena ye bekrukra ede aba beso mo man pike ebo michi dom sanso so ena Brahima ekobeja sesempemo ene Kelvin wonom nyina eye wonom afem de ya yede ensem no ebeso mo ye faseda ema mizo free drink ene 5G meza busia ene ya ye kasa no wo ye dwumedie bia ana sese ya bedin tuo awade na ya kwasi ada mekra me ba be kwa wedding ni bi nanti no wonom nyina edi mizo ni bi na kyese edi womo adwuma no seye eyie na bia wo ye anase abedin tuo meso ni nyina no ye kanfo mizo free drink no na ede ama wo ye wo mango flavor no ko ade ye wo mango ni nsuo no na ye chim fresh one no enti ede eye kama apomodin wom ahoɔden ewom sanso so ene ye won mix one no ye de anka banana ye kwadu ene ye fruit ahodo no nyina ena ye somede aguma ye ne baako a ye so ye kanfo ede ama wo na 5G meza no so no eye ede ma obi a na hoɔden no atofom watɔba ha wa hoɔden no emu nsam no enhyeda enkoye ni nyina no 5G meza esansa jense pa na yesomede agumo ma wa hoɔden wo tim fifire na yese niema ekoye wo nipadua ni mu mesro obi nsusu wo hɔ a nanumu ato ntimi enti bi ni gwara na no eka ho binti no ebete wanum amwatimi ati bi adi ye kanfo edi amawo say grapefruit wom grapes nso wom and a great thing so a woman tin bomoden ne kope bi eto mo amoye adwumaden titru eye e de mama mema na ye ta ye adwumaden tin ye kanfo 5G maize and energy drink papa e de amawo na wo pe bi ato a bomoden a na a friend number 0246
270 221 0246 270 221 Wofra empanyufo ebeje so woba Sompa FM Sompa TV asenom was swame yesha filling station abrosan na ebo ho na won sabeka ne dosopuo mu atosa so na ehwa overseas 21st clinic wo okwa wo se wo hwe manager Daniel won sa ebeka bi abawa stores eno so wo post office won sabeka bi PNC Ventures and so wa no maje won sabeka bi de free ho mia hodo na no na yeton bi nto de wo pe bi anu afrema na ye de 0246 270 221 abusia yakramo ye beda mo wase ye behwe na agudie mu ensem ba betoa so de amamo na ansa na no ye hwe na ma pk onfa enwum kakra ensesam maye Onitin bi epue opue ya wampuo ni kwao